Yɛma mo akwaaba, aha yɛ Golden TV gye so. Yɛbɛsɛ sɛ wobɛ subscribe, hyɛ na like. Subscribe, hyɛ na like. Yɛwura mu wɔ betPawa Premier League na nkyɛ bi yɛbɛhyɛ ase na yɛ Premier League nankasa no, ɔmo te no 1920 abere a sɛ Gordon Guggisberg ɛyɛ amrado anaasɛ governor ɛde ma ɔman Ghana. Na 1993 ɛna Ghana Football Association wofii ase the first professional football league ɛwɔ ɔman wei mu. Saa berɛ na yɛ 12 teams pɛ na ɛtumi bɔɔ Premier League no mu. Na ɛda Kwasiada 19 December 1993 na wɔtumi bɔ mo first Premier League ɛwɔ ɔman wei mu. Na sisi a no, yɛhwɛ seasons dodoɔ a yɛtumi abɔ wɔ Premier League no mu a, 2022-23 betPawa Premier League no ɛka ho a, ɛyɛ 67 seasons na yɛtumi abɔ. Nti yɛhwɛ anim sɛ 2023-24 season a yɛba abɛbɔ no nso no, ɛba abɛyɛ 68 season a yɛbɛtumi abɔ wɔ betPawa Premier League no mu. Na yɛnkyɛ biara no, 2023-24 season no ɛba abɛhyɛ aseɛ. Na first game no ɛbɛtumi akɔ so wɔ Aliu Mahama Sports Stadium. Ɛyɛ da Fiada. Ɛbɔ 6 p.m. a ɛna ɛbɛ saa game no bɛtumi akɔ so abere a Real Tamale United ɛtena fie na wɔn ato wɔn nsa frɛ Accra Hearts of Oak, wɔn tumi de ahokansi na ɛtumi ahyɛ so. Na ɛbɛtoa so ɛda Memenda 16 September, Great Olympics ɛbɛtra Accra Sports Stadium na wɔn ato wɔn nsa frɛ Bofoakwa Tano. Ɛbɔ no 3 na saa game no bɛtumi akɔ so. Na mɛka wɔ sɛ ha yɛ Golden TV GH. Wobɛ subscribe, hyɛ na like. Subscribe, hyɛ na like. 17 September, ɛda Kwasiada nso na games dodoɔ no bɛtumi akɔ so. Legon Cities ɛbɛtena El-Wak Stadium na wɔn ne Karela United, ɛbɔ no 3 a, ɛna Nsoatreman nso ɛbɛtena Nana Kuramansa Sports Complex, ɛbɔ no 3, wɔn ne Bechem United bɛtumi de ahokansi no tumi ahyɛ so. Ɛna Samartex bɛtena Nsenkyire Sports Arena, ɛbɔ no 3, wɔn ne Aduana FC na ɛde saa game no bɛtumi akɔ so. Berekum Chelsea nso bɛtena Golden City Park na wɔn ne Gold Stars ɛde game no atumi ahyɛ so. Ɛna Asante Kɔtɔkɔ nso bɛtena Baba Yara Sports Stadium na wɔn ne Heart of Lions etumi de ahokansi etumi ahyɛ so. Ɛbɔ 6 p.m. ana saa game no bɛtumi ahyɛ so. Wohu sɛ Dreams ne Medeama ɛrebɔ Africa, nti no ɔmo games no ɔmo bɛbɔ no Wukuada, ɛyɛ 20th September na ɔmo game no bɛtumi akɔ so. Dreams FC ɛbɛtena Theatre of Dreams na ɔmo ne Nations FC tumi de ahyɛ so. Ɔmo bɛbɔ no nnɔmmiɛnsa. Saa bere no nso na Medeama nso bɛtena Akoon Park, Tarkwa, na ɔmo ne Accra Lions tumi de ɔmo game no nso etumi ahyɛ so. Ɔmo nso ɛyɛ nnɔmmiɛnsa saa na ɔmo nso bɛtumi abɔ no. Na wei ne ntɛ kakra efi yɛ league no mu a ɛreba. Aha yɛ Golden TV G's. Wobɛ subscribe, hyɛ na like. Abena biribiara no, all the latest news ne nyinaa ha yɛ na wobɛnya no. Ɛdi a megye so ne Enoch Mante. Wobɛti afɛn for real.